Makwaba eba Antwi TV so ene edi chire nkwanta ahaye kumawu nkwanta kwan eda ha na yeko nana safo ho ayekoko konfo ho yeko kupo efie ayewo kwanta na yeduru ho a de wo mu bia no de be ma wo Antwi TV de mun subscribe to your YouTube channel no na mumia notification bell so say de be ya video bi e de betu mu bia betumi nyama ye bibia ni zola betumi afremi kese yanko Makwaba eba Antwi TV so wetimi subscribe to your YouTube channel no na wamia notification bell so say de be ya video bi ade betum bia no wetimi enye bi na mahwe ende ya bepie kumawu nkwanta kupofie na bebi ya bepie enso no opie fidie no hu se eduru ha na wadaroma yempini yewura na ebisa no nidi sede yebe ya yebe hu nipa yeni no edi nkomo yewura mpacho mesia wo ene so odaroma yebe pie wo video mu ha eye Antwi TV yebe pie wo video mu ha ende odaroma udi ankasa edi sen me that's you did nana safo nasafo the don also friend comfort safo okay comfort safo odaroma yebe pie video mu ha comfort safo eye den oye comfort oye bosonfo oye chiame odaroma obetuma maye ho ana me that's nana safo ye comfort esa ye bosonfo sa etimi wo comfort na esa bosonfo sa yo comfort na wo bosonfo na se kire ni wa o ma bosom biribi edie ntwa kokoma no ana wo ye bosonfo okay o say nana safo comfort sa ye bosonfo okura dibre mieni odaroma nana safo odaroma yedi e ba ya nanim se ha ye kopofie ebi ana mpeni fofoforo bi ka ho a yedi yanim ipacho comfort na wo ye no wo ye suman be comfort na bosom me comfort me that's me ye sonyo kupo comfort sonyo kupo comfort okay ipacho wadaroma sonyo kupo comfort no betimi akire mu kakra man se suman no anasa bosom no obeto ye anasa wankasa ana ukofa bae wadaroma that's it ntimu ni se bosom na me papa ana kofa ye a wode bae wode ba se sebe wode bebo ne ma ene na busua ho eban ti na me wo school ana bosom no efa me 84 na bosom ne fa me se papa no hu ne se bosom na fa me no na wode me kwa kire ba bi de okwaje bosom no free no eno nti no wode me kwa kire no bosom no so gitum se e wono na afa me papa no nya ahoboa se ba bi a opese wotene bia no obeta na chi na watena na sebe me so makom bosom no eno nti papa no na okwaje bosom no nya kuro nkwanta na wode wo na wode wo asase bonso nti oya adwen se sa na tie de na wode bosom no beba ne kurom mi papa ne kurom ankasa ene komo nkwanta ha se wode bosom no baaye se ofa ho akware makom kama ena se wode bosom no baaye nti komfo a wodi kai akom bosom no eye me komfo safo etifo na hwefo mangasa mutibi every comfort na bosomfo ho ose se woba
efense nkwanta ha kupo a wa ha yi nipa edikan fa no eye ono konfo safo no se ana mfie osaka no se mfie no emuwa be 39 years 39 years we say wani no adwuma ni mankasa wo se ye bona abotire ankasa e wo adwuma ni na mira wadaroma mese bisa kwasi mi bi osika no muni na matibi efidie mu ya na tumi no efiri ono a na nam so ema tumi ni ba ko mu ase mira mese bisa nsemfo ba ko mienu bi penimfo ni siwu so no o sha ase se odi ye adwuma no edie pa na muni se penimfo na ya etoda wotiwa timi hye wonku na hu se penimfo a medi omuchi omo ye bibi dia boa me omabra bom ana se omo aye ade a mehu se penimfo we de omo amesi mi so kwa wadahoma me that's it. Time no a meka itefo asem no na mtwa na me wo be se 14 years and abosom no fa me no me papa de bosom no ebesi ha no obo dawuro ye di nkan no ma kumo hene ete se wo de bosom ba ikurum ha kumo hene je no tum bibia kama se won famra o de baaye no oma amanfo nyina ate asese bosom no ochiri nchen ochiri mako ochiri mo enti ye de se ye de enim de ekoso bi ha de bosom na aba asebe e di edwuma kama o na maame baako o se bosom ochiri nchen ochiri mako de se ne ekwan bi azo na no dwo de ketua bi na oyam mako ni bi ekọ so de kogu bosom no so na bosom no ene no enyaaye enti ne yebete ense maame ne yare ti maame na num asem o kaaye e maame te ye na me kan bosom ni krata na ade ya twere nyina ada ho se oyam mako ni se wode kogu bosom no so ama bosom na anu adwo abosom na je na wode saa no yewo obuwa okoton ne mame yensa se obeku omo e de adiburonya bosom ko de nkwara na miensa nyina kire maame no ba kan asem se nipa miensa so na nkwara nyina so yare a wo kan asem wi ya na kire se bibia abayifo de wonu omu adi na hapa ene nipa bonefo akoromfo obi kobu obi eda ni store ani edibeja nipa koro finish obechewo am waka opa obeja wopa na wayi wafiri wo we nipa bonefo ti no ma wa de nipa bonefo de wonu wo nsene baye sebe krono nsemone basa de ntimi ne mfa ntena koro yi mu ha mo duam ha mo man obi anim se de bosom ne tire okay sana yoga eka wana mama bibisa se penimfo ba afidie mu he modi o mo bae ibisa se edi ani ade ase akiri wo so wo ho a toda na ye wo se bia mempa aba ana se bia no ni se ade we kura de ase aburu mi so ewo edi ani ade a aburu so wo edwuma wo yemi me dasi se bibia akiri me so de time a na mi hwa na mpanimfo ebe fa me a me ko ba bia ye kwatete me no e ko bosom na nkasa ba bia ne tiri fire no ho na sebe mo obkwatete ma akomo no obma meti asese bosom no yemfa ne mpesika na memfa dwen papa entra ho minya adwuma mi nkasa mi fa me nsa nya adwuma na sebe so me so me nsa be koma no yampa di saa adidi sem so nti enya de ese bibi kire me so se wa mama anya sika wa mama anya we dabi yempa ni fonde edi ka de wura mi kire nti eno a na me so me di so nti bibia ni wa etwetwuma adwen se di abosom na me kom no ade me afa kwan bi so a mempe dabi bibia sa ni ho etifo ni ahwefo muni na mati nsemu a
yewura ekonfo yebosomfo ekyekire mu kire o kire se bosom no ewo fie ana se ebepie wusu wo fie na se wonu omo enante a ewo se wode nokure ede nante emfa kontompo nante ebasa na abosom nankasa boa wo se de ebeya ade bi a wo pɛ no onsa beka wodi eno nso fi 38 years and 39 years saa besinde di wa hwɛ se nipa koro no wo hwɛ ni mfie na se wo hwɛ emra a o sha ase se okom ebesinde na hu se bosom no aboa no bibisa se wo a wo so kure bi no wo de no eboa wo saa na ana se amamre ni amane a wo kire wo ana se futu o mutu no wo fa ne sa bebepe na aboa wa na wadaroma naroma o ka asemi se obi di moko ebeye bosom ho na ebese mi bisa se na ye nisuo ana se sunsumu ade ana se nipa na nkasa no ade a wa hye woni mu se opese wo ye se de ebeya ode bebre wase that's de mu hu ye ne se bosom we no ye ne ntra fie se bia wu fie a wo mu no na wo no so timu bi o te ba bi na ye nso so ye te ba bi sori ya ne ya ba abechia no na de wo mu ni ma me na de no a me ka no time a wakan sa asem no se bosom na akire no de mako ekọ se wode kogu no so na bosom na aja asa no no na nye enikan so chese wo wie sa asem no oka bayisam be nante eka ho enenti no na nye eniso aka be hunu se na ye de anka woni nipa kro no oni bosom be gidigidi ama obi abehunu se ebia se ya na asese na yesunsum na ma me na na sebe ye oye no hokae okay ntina o se sunsum no oje ade ne sare saa no je enye nisuo eye sunsum asem ana oka ana emira usaka asem ibisa o kwahye bi ma wo ohinsemfo ba ko mienu bi ma me se okwa akomtete no mpenimfo no etofo efa ho se de bosom no ene ne bibia te bese bisa se sa futuo no aboa wo ebesinde that's it afutuo na aboa me pa aboa me chese me ba hai se mfi american se me ankasa yese obi abase wo ye me complain obi abase wo ye me we no dinsi da police station nko obi da me nam bosom no afutuo no omde ma me no so na me ye me nyuma enti ebeye din se me ye bibia tia obi foforo ama nipa kodo no sebe edi me akogina opani bia nim so aye me complain ana odi me akogina enimu nko obi da ana bosomfo konfo eka no o se otie futuo no edi so wo ne kwan so no onko police station da efise odina nanom amamre ene amane so ene suma no ene abosom no asem mo ka kire no fa abosom no odisunti no abosom ne mane nko nsohwe mu enti se wo so ukore bia na wasom yi wadaroma biba mese bisa se omo kuta kuponi bi no afei na omo ba no efutuo ben na obetimi ede amom me that's dodo no aye mema dodo no aso ye ninuanom na sese ase oboso aba bosom no nenuma pa oye yenti aha no me we kupo no me papa ndi ka di bi ba ha first na me kom no enam ekwan a me fa so a me kom ye nti asori ni o osofo obia ni pa onya bosom no ho asebone obi foforo bi e pa na ope bosom no se ope bi na onso so de abone ho bai ene ade ti me ka kire mi nuanom na omo aba foforo ne se obi ahwe ne ho yie ewo bosom no ne no mayem
emfa sebe ese mpanimfo se kom de wa emfa yansam yenu enidi ukwa akom no ne ka kire wo se ye no eno na wo so wo ye pepepe na sebe boso so fa so wo boawo na obi bia sebe ekoyie edema wo ntimi de kakra meka ya ma wo no edase maybe sa se ose busum ne fa wo nes na wusa maybe sa se kupon ni ne ye te sen se efa wo no eden a ye be kire mu a kire wo se etisei na free ana be ye sei ni ne ye te se obetimi ama ye hu a ahwefo so be hu se sei na busum no ni ne ye te se de be ya bibi si e wo baby obi ankofa ne ba enkochirinchiri o baby a no be hu se aha na wo se me de ne ko wadaroma me das no kre na me ko school ewo ensuta apie kurum ho na biko school no na me kote ye ene se me ne ma afo ha bi ankasa me nitimi free me ho so ekodu emere bi by the time me ni be ba me ho so na me honam nyina yefin na afi ne tebia ehwe nsu agu me so ne ade nsem bebre me busa o mo se o mo ni me di agoro no ma fofo ni me di agoro no ase oso no ba me mini ahwe na me mini hwe enso ma nafa ako bia me mini saa ko no ma sa mini aba na me de machi eni me tiri twi fom saa ene na ko so be se empere nan na me so ne ma me nua na nete e na me ma me nua no frɛ ni nua no ane ba ne me no me ma me ka kire nse oba no bibi sei asi e wona bra bomu a wo yare para no bibi ba no so yare bitimi ba no so na ase de o ye no eye na ba ahase na me ma be na ya na enum kra so no mu a o mu ntimi enti obo me ma me na mane timi ma me no so na ba bi o mo won sa ase won so won na o ma na bosom no ba bi am papa je bosom ni free no o mo na wo ho e che se wo mo so bosom no ne sebe ade a o mo so no ho am papa de ko to bosom no anim se sei na me ba na wo ko school no se ato no abosom ne yitum se eye wo no na afa me enti na me yes anti em fa me mra na be fa me a ye de me ekoye na me ebe ye pani ya kiri obi a abosom ne be fa ne bia no ti se de o mo ka kire me no saa na etie ade no beto fom onti be ma se oba ni paso fofora obetime agina ho aye bibia eba ya seed so a de beto fom ode to fom a ode ne be display fom saa obe wuru ne saa kopim se ebe be so a ya de ne ko na ba bia ya tete na akom no ya peda bi ni ya pega no ni nyina na bosom ni ntimi nya hwe ntimi nka bibia nkyere obia asa na ya peda bi atena no asa na bosom ni ntimi abekire se o kire obi busuo ene ai sa na menim no okay sabepe na konfo busumfo eka maybe say na kom titiye no ukon infisen me komedie no emfie num okay infie num ansana yabo watena se ansana yede me ba abebo matena se wa infie num enti eyo obia na kom infie num na se wonko ana utimi kom infie num me dase enye obia na ko infie num no me na misha okay na misha enditi no na na adwuma no so na minim ehun bibia se bia se anase se nti infie num na me ko ye no me ko se ye mama ku se da bosonso sitie na me so ma fa boso na me be kom no ho ensem no ma hu ne yie se de me ba bisha no emedi minya enu nti da ma me ko infie num no obi ti me ko afe obi ti me ko bosumi nsia kura ene kura de obi mu wa bosumi ba ho na wa ti me abafie so utimi sua de ni sua yi a utimi ebefie entem na me bisa o yedi nkomo efa bosum ne ho no meti be igro bi wo se be ye ochi be ifo nipa woti sei be se bisa se sa bosum nankasa no ejuma
saa nko ano ya na so oye dwuma foforo bi ka ho madam dabi enye bayi adwuma nko ano oye obi a sebe no adwuma seye ana obrabo mu enye emawo yarehwe meka no nsem bibia wo nipa brabo mu a sebe ma nipa bra tochi ubia no waware enye sebe yaton wani mu nyam bibia boso no be no wagi bibia de amawo ama sebe wososo wadi yie ama wososo ho ato ahwefo ne tifo muni na matibi o maso nwa wadaroma yahwefo ne yetibi o yasum o social media so o bebia ana yewo nkrofo bi ho a omo nte busum ase omo nimu ade efe ne busum enam ifidie a yewo omo tu mu nti enam asum foforo a ebeka yesum ho nti ose ebisa se eya yete ese ya busum ko nipa omo sei nipa omo ye nipa yakayaka de omo sei fie ose ebisa se nukure ben ne wo sasem na eya na omo kan dasi se obi aka se busum ekum nipa obwa nya sa na asemneti busum ya de yie oye nipa yie epa na yete wo sesi e minia se ko basi abrabo ekwan so se wo pese ukọwanim na wo nkwati a wo maame wo nua baabi ana abusuani bi ese o ma wo nye yie obo asesa ewo wi ase a ana de busum mpene no obemma wo a wo bra ese ye na hunu se nipa sumasi na sebe o se wa bra bo no eno saa no ekoba na saa busum no ohun se nipa na ebia se ogya na ma ne tena fie a wo de ho na sebe busum no wakonya no ebia nipa foforo de ho no na busum na enya no enti saa mre na wanya no ohun se bone ne de wo retinu a obeta kwan bia fa so ayi na firi ho se de fie bedwo enye se okum nipa busum nkum nipa saa na ti ase busum nkum nipa se de yesi kan na Muhammad TV ewo nana eho nura wadaroma yahwefo ne yetiefo edien futu an bemaye efa nipa no so ye konfo oye dunsini oye malam oye nipa oni sumbiemu anase owo sum ni mu nanso onte ase no edien futu pa na ebetime afiri ho edi amasa nipa kro no amaye wadaroma o medasi afutu a ewo ho nyina obi anfa na adwem se busum ya de papa sebe ewo wiase a eno kra ka ho titiriu na eboa ma sebe ya asechem ne abrabom nyina eyeye na enipa de America ne se wo nipa bi a wote wiase soso ma wani na ho ne hu se asem America ka kire busum eye busum ampa na America ka asem na kire no se wa anya sa na sebe so ukodi ba bi a sebe enya bosuma wo de beka bosum se ya bosum enso so bia na sebe so wona wan hu ba bi pa anfa sebe wasa won anko enti na wo bia onim se bosum enya de papa bosum de ya de papa ti me ka kire sebe wiase nyina se bosum de obi obaka se bosum nya bia no minim se sebe onim ne oka okay na se de obaka se bosum nya bia no na onim de oka egusu aka o ye bo hu dewro se de be obete amamne ene amane ase haye Antwere TV se ene na wo hwe ya subscribe to the YouTube channel no na mia notification bell no so na se de be ya video bi a de betum bia no wo so obetumi enya mo ene amamne ne amane mu ene ade bi ekoso asase su bia no ye de be mamo se de be ya mo nyela enfiri mo fie Antwere TV ye down.